Na aboa yɛ supporters groups no. Wa atiefoɔ ne ahwɛfoɔ, yɛ ne Chairman Obeng Sekyere, ɛyɛ ɔyɛ National Circles Chairman aspirant of Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, ɔne ɛne di nkɔmmɔ no. Chairman, yɛbɛfa course kakra ne aba na ade baako ne sɛ wobɛ wobɛpɛ Kɔtɔkɔ anaasɛ Hearts koraa, wobɛpɛ chairman adi sɛ kakra, chairman kakra wɔ hɔ. Oh, sika wɔ hɔ. Yɛsɛ chairman deɛ, sɛ wonya sika. Ɛdeɛ obiara di hunahuna nkoraa deɛ, obiara wɔ kakra wɔ hɔ. Obiara wɔ bi na sɛbio adwuma no ɛnyɛ saa sika saa, because so obi a yɛn nyinaa obiara bɛyɛ bi a, ɛnyɛ sustainable. It's a fact. Sɛ mi bɛ wate sɛ kyɛ ma ɔbɛn ha kaa ma supporters, mɛyɛ baako, mmienu, mmiɛnsa, sɛ yɛto aba no koraa ma wo wie a, na esizi from there. Deɛ aka no, yɛfrɛ hɔ a, wontumi nyɛ biem because na attention na bɛyɛ worldwide or even region no. Me bɛyɛ chairman for Kɔtɔkɔ team no ba boa sɛ metumi host wɔn, mi deɛ ɛwɔ sɛ meyɛ bi a na meyɛ ma Asante Kɔtɔkɔ. Nti wo kakra de hunahuna nkoraa deɛ. Me bɛyɛ regional chairman, yɛn musa sɛ dodoɔ sɛ na metumi yɛ because attention needs adɔɔso. Bi wɔ hɔnom a woyɛ a yɛ no ɛyɛ more important than other show work a wobɛyɛ no. Ɛno nti me deɛ mɛka sɛ yɛn nyinaa sɛ yɛbɛpɛ sponsorship bi a ɛbɛboa yɛ dwumadie, yɛno na ɛyɛ sustainable ba. Sɛ one man show no kakra kakra ne deɛ, ɛyɛ just for ɛhɔ a ɛnyɛ sustainable. Mefa mo course kakra bi na yɛfei yaba ne ɛne Chairman Obeng Sekyere Arapia me sɛ ne dwumadie no so dɔɔso paa.